Yɛahyɛ ɔmo 2. Bɛsɛ saa Kɔtɔkɔ team no ɛsɛ emu amia sen no anaa sɛ ɔgye tum saa. First round no wokae a, ɔmo bɔ Kɔtɔkɔ team wei ɛna ebetumi akɔsi, ebetumi akɔsi. Ebi kura twerɛ de kɔto Facebook sɛ ohun sɛ Kɔtɔkɔ bɛkɔ unbeaten. Menim sɛ ɔmo post na ɔmo bɛkɔ unbeaten this season. Yɛ na ɛbɛkyerɛ loopholes no. Second round nso yɛasɛ hu kɛseɛ baako bi. Nti Nyame boa, Sunday 3 o'clock, obiara mbra mbɛhwɛ. Masɛ hu loophole. Aduanafoɔ, Heartsfoɔ, especially Hearts of Oak. Wɔn sɛ yɛbɔ Kɔtɔkɔ wie a, Hearts ne Kɔtɔkɔ na ɛbɔ. Na afa de nta woto ne nsa afrɛ Hearts. If you come to Baba Yara Hospital, yɛbɛkyerɛ Kɔtɔkɔ loopholes a wɔbɛtumi de akyɛ Kɔtɔkɔ. Ɛfiri Kɔtɔkɔ number 6, I don't know deɛ wɔbɛtumi abɔ 6 between Mudasiru Agadas ɛne Justice Blay. Obiara adwuma wɔ ne ho, ɛna sɛ Gani wɔ nya red card. Mate sɛ ɛsɛ aboaboni no, yɛn nyinaa no a wɔwɔ aboabo no, Mubarak, ɔno yɛ yɛnim no paa, yɛ yɛnim no weak point. Nti sɛ ɔno na ɛbɛbɔ deɛ a, asɛm bɛsi. Na yɛsrɛ sɛ after the match no, ma momfa nka sɛ Mubarak na ɛbɛbɔ deɛ, asɛm bɛsi. Yes, Apɔ nso na ɛbɛbɔ koraa, agye agu koraa. Ah, Apɔ bɔ King Faisal, yɛwɔ Division One na ɔnya bi mbɔ o. Last season ɔyɛ penalty ɛwɔ Nkwame Pepra sɛ ɔbɛka yɛ Franco ɛwɔ Boase, referee na ngye. Na Franco awi na oyi na danseɛ no. Ɔdabi, sɛ ɔyɛ journalist mi sɛ nsɛm. Asa bɔ ahyɛ nso di. Ah, okay, nti Apɔ ntumi ɛn Ah, take wosi King Faisal. Mubarak na ɛbɛbɔ a, ɛde de bɛsi. O, bibi bɛsi. Ɛna kɔyɛ apɛ wɔ so yɛ. Koraa Gani wɔn deɛ, sɛ ɔsɛ sɛ yɛn nyinaa asɛm firi mu, ɛna menim. Bɛsɛ Maxwell Agyeman so wɔ hɔ. Maxwell Agyeman deɛ, ɔfiri ɛyi bɔfo akwa no. Wɔmanafo. Ɔmanafo. Aye. Gani wɔn mu koraa ɛnhyɛ. Kɔtɔkɔ difference no still, ɔmo ni speed, ɔmo ni mirika kɔ. Moro ɔyɛ suspect, ɛna saa akwa tenten deɛ, nyina tenten na ɔbɔ Kɔtɔkɔ tu no, ɔno nso adwuma wɔ ne ho. Ɛkyina number sɛn de yɛbɛyɛ pie. Sɛne deɛ woka deɛ sɛ ɛma Kɔtɔkɔ koraa ma. Kɔtɔkɔ anim hɔ na asɛ ehu kakra bɛtɛ ne koraa, ɛyɛ home. Saa akwa na ɔhyɛ goals no, ɛyɛ home. Mbɛla. Yeah. Ɛna afa na akoa no. Oh, sorry, okay, I'm sorry. Deɛ ɔhyɛ hyɛ Kɔtɔkɔ goals no, ɔhyɛ ne home nko a min sɛ wahyɛ three goals wɔ away deɛ a, I don't know. Woka Mbɛla. If sɛ Kɔtɔkɔ bɛkɔ trophyless this season a, King Faisal na ɛbɛtumi ama Kɔtɔkɔ akɔ. Yagye trophy baako afiri mu nsɛm a ɛyɛ FA Cup. Yɛ first na FA Cup no na yɛn hyɛ dan fa no serious, but after sɛ yɛhyɛ Kɔtɔkɔ no, yɛn ho sɛ team bi antumi hyɛ, because Kɔtɔkɔ saa ta saa match no na yɛn fa no serious, but wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛ kun yɛ ɛwɔ Baba Yara sɛ yɛahyɛ wɔn first leg ni, first match ɛwɔ league. Coach ni saa baayɛ, ɔde dada naa saa baayɛ minu sɛ Sunday ɔbɛ saa ba saa, because ɔno ɔni plan B. Ah. Yeah. Coach Prosper ni plan B. Yeah, Nuru yɛ far far better than ɔno. Hehehe, nkɔ nkɔ. Ne ma ti ah, mi protect mi coach o sɛ ma mi nkɔ yi, Nuru ahyɛ ne sɛn. Prosper ni plan B. Ah, o sɔ koraa, ɔno Kɔtɔkɔ team ne so na sunsun ne so na kita no, ɛna all materials akɛseɛ wɔ hɔ na ɔde yɛ adwuma. Nuru afa nkɔla from second division, third division, justify na ɔkeka ɔmo abom na ɔde hyɛw saa, ɔde bɔ bɔɔl saa. Kɔtɔkɔ coach no wuni ne wɔayɛ sɛ Guardiola no match ɛfo na ɔni plan B, ɔntumi sisa hwee ansa na ɛyɛ true. Coach ɔno ɔde team da first wɔ league no, ɔni plan B na nkɔ na Menim sɛ wɛne wɛne ne. Menim sɛ Sunday wei ɔbɛ mixe ne selection ne kakra. Ɔbɛ mixe. Ah, o n'ani so bɛbiri no, ɔbɛkɔ akɔfa obi akɔto baabi a ebi a ne nukwa sɛ ɔde no to hɔ. Ɔn sɛ Tuchel hyɛ Guardiola first time ɛwɔ FA Cup, ɔhyɛ no wɔ league, Champions League final ehia no. Menim coach a sɛbi sɛbi ɔpɛ sɛ ɔyɛ ade papa ma team a wokɔ game mu abere a wombɔ defensive midfielder. Guardiola of all people ɔyɛ bi saa na ne werɛ fi, nti meyɛ sure sɛ Prosper, Guardiola koraa yɛ bi o, na Prosper bɛ ɛbɛyɛ confused on Sunday. Kɔtɔkɔ supporters bɛyɛ confused. Ɔmo ba bɛtwa sika ahwɛ team first match, ɔmo twa sika na ɔmo didi atɛm na ɔmo kasa yɛbɛhyɛ mo, ɛbɛwie akyire yɛ mpɔn koraa na ɔmo akɔ fie, ɛbɛsi. Asa wo ni respect ma Kɔtɔkɔ team. Ɛnyɛ sɛ me ni respect, mi wɔ respect ma Kɔtɔkɔ team ni paa. Woyi King Faisal firi hɔ a, as a Kumasi ni no, obi bɛgye league na mepɛ sɛ Kɔtɔkɔ bɛgye league no. But saa match wei, ebia after match wei nso so, sɛ yɛhyɛ Kɔtɔkɔ wie a, Kɔtɔkɔ should be very very careful. Ebia asɛm bɛsi because ɔmo ne Hearts next week. Sɛ na ɛnyɛ w'asɛm. O dabi, asɛm a meka no, sɛ Kɔtɔkɔ ɛhyɛ King Faisal na ɔhyɛ Hearts a, sɛ sɛ anigye aba. Na King Faisal hyɛ Kɔtɔkɔtɔ a yɛba bɛhyɛ ɔmo Sunday na Hearts hyɛ Kɔtɔkɔ yɛ. Wohyɛ Kɔtɔkɔ Sunday? Ah, ɛyɛ faa la koraa. The most easiest match in the world this weekend. Ahyɛ fam na moretie yi. Sani. Boss, asɛm a meka menim sɛ ebi bɛfa no sɛ ɛna sei na sei na oh but wopa a mɛtumi de video bi asɛnde akapo kɔtɔkɔm circle circle members mpanyinfoɔ Ɔmo nam abaabo camera tɔ ɔmo so yakye ɔmo. Na sɛ abaabo ka part of Kumasi ho. Abaabo na. Nti bo na wo king face nti ma kɔdɔkɔ panyin bi ntwa mu abaabo. Ɔmo ɔmo nti abaabo. Ɛna yɛnim deɛ deɛ ɔdɔm ba. Sɛ hɔ. Dabi yɛnim deɛ ɔmo wura yɛ no sɛ nipa no onim hwee. Ɛni kwa sɛ ɔmo kɔ hɔ. Ebi ɔmo kɔ baabi foforɔ. Ɛni kwa sɛ ɔmo kɔ hɔ. Abaabo hwee nni hɔ. Anka biribi wɔ abrabɔ a yɛn na yɛbɛfa sɛ anka yɛbɛgye league. Nti ɔmo ngyae abrabɔ na ɔmo nam. Nti no deɛ ɔka me head ate aseɛ yi a spiritually kura baabi akɔdɔkɔ nam no ɔmo nam ɔmo nam wrong place. Ah ɔmo nam King Faisal kurom na sɛ ah ah zongo ni oh ai King Faisal no. Ɛbi ɛni sɛ ɔka yɛ zero so one. Ɔsi Prosper bɛyɛ selection bi a obi akɔ. Ɔbɛyɛ confuse Kɔtɔkɔ management before this game ɔmo bɛ kɔ ɔmo ne coach ni ne players ni bɛ meeting bi a ɛde pressure bɛto players ni so because ɔmo bɛ pɛ sɛ ɔmo bɛ te ɔmo ho ɛsi di one sin akyi a ɔyɛ dɛn Obiri nkuro. Yes, ekuro no bɛ biri Sunday. House of Folk supporters mbra mbɛ support King Faisal. Ɔmo bɛ tua sika ɔmo ndɔɔso wɔ stadium no because referee na ɔbɛ di bɔɔl no pressure bɛba no so. Ɛna Ike yɛ kɔɔ Mediama. Ndura akyi nsuo tɔɛ yɛ ndura anɔpa yɛ bɔɔ bɔɔl no wopɛ a monkɔ pɛ saa video no bi nhwɛ yɛ yɛabɔ bɔɔl baba yɛara saa since sɛ Kifesa team no ɛbaa premier nti yɛ saa intimidation yi yɛnim yɛ da biara wo select good team a na wa survive iya yɛ ne team bia sɛ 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 yɛ free mu wɔn mede amafoɔ gye penalty af eh, box no akyi ɛna ref no de kɔ inside ɛma wɔn kɔbɔ hyɛɛ yɛayɛ yɛatwerɛ eyi no akɔ ɔwɔ sɛ efe no kɔhwɛ video no because wɔn ba ha wɔn nso wɔn hyɛ goal ref no angye wɔn de kɔ wɔn de kɔ maa DC no DC no nso ehwɛ mu ɛsuspend referee no. Wọ́n mu wọ́n sọ wọ́n kasa mi hwɛ wɔ saa. Mehwɛ King Faisal team na ne kɔdɔkɔ bɔɔ the first eh, leg no. Na mehwɛ afterwards no results bi a King Faisal nya na awia wo tie dwa wɔ nim bebree na Prosper management bɛyɛ confused, Prosper bɛyɛ confused, supporters bɛyɛ confused, players bɛyɛ confused ɛna wei kɔbɔ koraa deɛ na asɛm no asɛe. Ɛyɛ me nwanwa kakra. Deɛ deɛ wotim no wotim no deɛ otim nso otimi o. Sɛ 11 wonders hyɛ yɛ otim kyɛn mu na yɛyɛ adeɛ kyɛn mu yɛkɔ ɔmo hyɛ tu. Yɛtumi kɔtɔkɔ. Ɔmo pɛ ɔmo mpɛ o yɛtumi ɔmo. Ɔmo mbra mbɛtua sika no. Pole akyi no yɛ 20 cedis. Center line ɛyɛ 50. VIP yɛ 100. Come and watch Zubairu. Yɛare yɛaregister two boys bi. One from Wafa, one from eh, Mighty Jet. Ɔmo wɔn saa nkɔla no bi na ɛtumi kɔtɔkɔ. Yɛsa bɛ wɔn sɛ sɛkɛ ɛyi yɛ second match no Baba Yaya no. Deɛ onim bɔɔl bɔ kyɛn ka Kumasi nkɔla nyinaa no. Wɔn bɔ a wɔde hyɛ Dalad no. Dalad gya sɛ ɔkɔkye no. Ɔhwɛ no da baabi na bɔ no da baabi. Saa goal no Messi ni bi na hyɛ o. Ɛyɛ placement. Ɔplace no to baabi. Wɔn bɔ mbɔ keeper dabi. Nti apaw. Asɛm bɛsi o. Yɛ kɔtakwa yɛ resti Pius o. Na wɔ yellow card. One yellow card ahead of ehwɛ bi anka ɔkɔdi wɔ hɔ anka anka wei ɔmbɔ bi. Sunday mo bɛhu player bi like. Mo ayɛ prepare for kɔtɔkɔ. Apa kɔtɔkɔ. Apatasu Lawɛ wati di nda. Ɔyɛ central defender. Ɛfɛ ne sɛ yi. Apatasu Lawɛ. Apatasu Lawɛ. Lawɛ yes. Season wabɔ game ama King Faisal. Ah ɔfɔ chance second round. Apatasu Lawɛ. Lawɛ. Bɛhwɛ no. Kɔtɔkɔ. Ayi kɔtɔkɔ mi mi furi no wɔn mi Mudasiru ɛne Agadas. Mi respect wɔn very well but Agadas no yɛn nkɔla ne nim ne bɔɔbɔ Zubairu mu nim no from from Ababo. Yɛnim deɛ ɛbɛyɛ ama Agadez bo afu ɛwɔ ɛwɔ field so na wagye card. So mo plan ne sɛ mobɛhyɛ no abufuo? Ɛka football ho, yɛnhyɛ no abufuo, dabi ɛka ho, ɛka ho. Sɛ first round yɛhyɛ wɔn league, wɔn si wei ambɔ bi, wei ambɔ bi, wambɔ bi, wambɔ bi, wambɔ bi. Second match na wɔn de wɔn nyinaa bɛgu mu, ɛna yɛ saa tete pa sɛ ewie no na Victor mu ɛɛkoro aseɛ wɔ Victor na ɔyɛ dede wɔ aseɛ hɔ but boss. Neɛ neɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ Kumasi fans ni Kɔtɔkɔ to first match this week ɛbɛyɛ tough game but obiara ehu sɛ Kɔtɔkɔ pɛ o ɔmo mpɛ o they will lose nti ɔmo ntake no easy yɛ pɔn a ɛnyɛ ntɔkwa. Kɔtɔkɔ pɛ o ɔmpɛ o. Yɛahyɛ ɔmo awie ah yɛahyɛ ɔmo awie o yɛahyɛ ɔmo awie. Wahyɛ Kɔtɔkɔ awie. Ayi ɛna amanfoɔ sɛ saa ne nti ɛna yɛn nkɔhwɛ Kɔtɔkɔ match ɛnti saa. Ɔmo match ɔmo ɔmo nkɔ dada. Da bia ɔmo mo complain wɔ ha. Sefɛsua city da deɛ ɛna ɛna bu ɔmo. King Faisal yɛ obiara nim sɛ sɛ yɛbɔ season a Kɔtɔkɔ ɛna Hearts ɛna yɛyɛ big matches a yɛde nya sika. Nti wei ɔmo team no na ɛbɔ. Ɔmo pɛ ɔmo mpɛ ɔmo bɛba. Because wopɛ wo team no yie a ɔwɔ sɛ wobɛhwɛ bɔɔl no. Ɛnyɛ King Faisal nkoa nti na woba. Bra bɛhwɛ good football. Kɔtɔkɔ ɛne ɛne ball ɛto fam ɛpaase paase paase but ɔmo laterals no ɛnyɛ ɔmo ni speed ɔmo central defence ni ni speed yɛbɛsa ɛna ɛnyɛ hɔ nko ara me coach sɛ ma me nka asɛm bi wɔ ɛ yɛhu ni post wɔ baabi nso nti other teams ni pɛ a. Ɛna deɛ ɔka deɛ kasɛ mma kɔtɔkɔfoɔ mma. Dabi dabi ɔmo mbra sɛ ɔmo mba match ne mba so. Na sɛ ɔmo good goalkeepers. Hwan da lad yɛne no ayɛ training saa ɔbɛyɛ arrest ee ɛwɔ Kenya University ɛnti na boys no tumi kyɛ no simple goals saa no yɛnim the way ɔbɛsi akɔnsidi sɛ wada ama yɛ ama ɛna yɛamfa nkɔ relegation yɛ survive yɛ ɛwɔ class trainer ne training no onim ne weak point sɛ ɔno na ɛbɛda yɛbɛhyɛ no sɛ kwamba na ɛbɛda koraa ɔno koraa deɛ yɛnka sɛ abalora nni hɔ wɔn boss nti price no eh, rate no yɛ eh, 20 cedis yɛ popular stand 20 Ghana popular stand yes ɛna central yɛ 50 central yɛ 50 ɛna vip no yɛ 100 100 ɛsrɛ match wei ɛna King Faisal ɛde bɛnya Ebia yɛ gate process a ɛbɛ kɔ soro kakra. Ɛna me ka kyerɛ amanfoɔ sɛ park no ɛnyɛ yɛ deɛ no nti even kɔtɔkɔ bɔ a yɛtete sika no a ɛyɛ a na ɔmo complaini na King Faisal nti yɛsrɛ obiara ebia wɔnya King Faisal matches no bi ahwɛ on free biara no sɛ wei no ɛnyɛ te sɛ baako no bra bɛtua woba na wonni VIP no sika no a wode bra Santala anaasɛ Police na bɛtua deɛ ɛyɛ ne sɛ ɔmotumi fa Dropping firi abaabo ɛbɛgyina vip ɔpɛ vip na akɔ mpanyinfoɔ sɛ sport authority foɔ no ɛne ɔmo a yɛnnim ɔmo koraa na ɛba abɛhwɛ gate no nti ɛnyɛ sɛ menim menim asɛm biara okay nti yɛsrɛ woba a wodeɛ ɛnim sɛ this time ɛɛ nneɛma ma yɛ nti ba te agogo mu okay nti obiara ba a wode brɛ bɛtua sika na fasa fa one ɛɛ sɛ 3 2 ah ɛsɛ ɔmo 3 nti sɛ 3 2 no ɔmo yɛ wei yɛ na yɛbɔ hɔ mu Victor mo gyina aseɛ hɔ na ɔmo akɔgye bese no efiri saa two goals na ɔmo nyaeɛ no sɛ na na bese mo de bese 40 feet na ɛbɛba dabi sɛ kɔtɔ dabi dabi kɔtɔ kɔtɔ adeɛ a ɛtumi ɔmo yɛ bese o meka meka no koraa kyerɛ o but nneɛma a wode bese no bɛfa so a ɛna obi anim yɛn na yɛnim Besi na ɛtumi kɔtɔkɔ. Ah ɔmo gye ɔmo yɛ yɛ a tuu tɔ fam na ɔmo fa yɛ na ɔmo bɛ ti tuu no nka five nka 5-0. I'm telling you right nka 5-5-0. Wo hyɛ kɔtɔkɔ. Sɛ ha sɛ ɔmo akyɛ kɔtɔkɔ four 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 kɔtɔkɔ ntumi fɛ anka yɛ anka yɛ sɛte record wɔ kurom a. Five. Ɛna ɔmo ne yɛ referee kɔ kɔ pepere so a. Ɔmo ɔmo hu bisi ne tu wɔ ne ho a ɔmo ɔmo fa yɛ. Ɔde nsa ahyɛ ne bɔtɔ mu. Yes. Ɔmo sɛ Sunday ɔmo de besi Sunday ɛba. Oh ɛn de sɛ yɛ ntumi nka nkyerɛ o. Ntumi nka sɛ wɔde besi 10 8 10 daabi. But kɔtɔkɔ wɔn fa nhyɛ ɔmo tirim sɛ ɔmo olusu ɔmo nhyɛ asɛ ndwene house match no because wei deɛ ɛnyɛ yie ɛnya nyɛ yie because nneɛma a ɛyɛ fam no sɛ wo twɛ King Faisal a the last time a yɛ win match ɛwɔ wafa o. Sɛ wo ka. Nana ɛdeɛ na ɛma ɛma ɛdeɛ na ɛbɛhyɛ. Sɛ na wo kɛn. O last time yɛ wafa so what makes you think sɛ Sunday bi wɔbɛhyɛ. Kɔtɔkɔ sɛ sɛ mi timi no wɔn timi ni yɛ mbɔ wɔn asa all the other league na ɔmo da top but ɛnyɛ ɔmo ti pɛ ni yɛ. Mate sani. Ɛna a team a. Wonni UEFA Champions League winner. Player bɛ na bɛkɔ wɔ dressing room psyche players. Wo coach no saa da bi ɔmbɔ bi da. Onni feeling as a coach as a player before. Ɛdɛ bɛ na na wowɔ Champions League winner. Ɔsɛ Prosper ogyina mo kɛtɛ a mo kɔ a mo nkɔhyɛ tama na ɛbɔ bi no ɔmo tumi yɛ se na Nuru na yɛ guys ɔbɛtumi aka saa asɛm no. Ɔno wagye Champions League. Dabi wɔbɔ dabi wɔ bi da. Coach no as a player kora na obi anim no. Nti ɔno Kumasi wɔyɛ awɔwɔ. Nuru enya saa feeling wei as a player. Nti nti yes nti ɔsaki player na ɔsaki players na it's very simple. Mo bɛ different ma wule wayo. Mo bɛ hu bɛyɛ tu matches yɛ maa no mbɔ bi o. Ɔtɔ kɔtɔkɔ. Yɛma no tu mirika saa ɔbɛsa tu mirika. Akoa bi koraa deɛ a yɛsan register no second round ɔno ɔbɔ part sɛ Fabregas no. Ɔno nso de sɛ. Ogyina yɛyɛ team ɔbɛtumi abɔ ato ha. Ɔno nso de sɛ. Na akɔ akɔyɛ ɔda bi mi mbɔ ne bi. Ɔsi nifa na de sɛ. Apatasu lawɛ. Sani mi de ha sɛ yɛ. Nti bɔs ɛsrɛ sɛ obiara nfa n'anim bɛkyerɛ ah ɛbɛ ɛbɛ very nice game but kɔtɔkɔfoɔ ɔmo ntumi. Apatasu lawɛ. Ɔmo sɛ first. First round no yɛ kaa saa na ɔmo ne saa ni ɛna me a me ka no kure o wɔ sɛ sɛ mo a mo a na mo tete. Malam Apiagye se bragging paa ni Sani. Oh me ka no kure. Saa nso na Kofi Kofi se this Sani guy will cry on Sunday bet me. Ɔka ɔkae first round no hmm first round ɔmo kaa deɛ ɛkyɛɛ sɛ yi na me mpɛ sɛ yɛbɛ wie na ɔmo asa bɛ blame ɔbi sɛkyerɛ mu o nti wuyɛ supporter na wowɔ biribi a wobɛtumi ayɛ a ɛwɔ sɛ woyɛ fast. Mhm, ɛwɔ sɛ woyɛ fast. Na boss. Yes sir. Mpatwa mpɛsɛ mpɛsɛ question. Wei ayɛ ayɛ debate. Sɛ asɛm a meka yɛ sisi ayɛ sɛ kɔtɔkɔ nni Champions League winner. Ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ? Mpɛsɛ mo yɛ checks no. Na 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 bɛka wasɛ na wobɛ wobɛka wasɛ wa. O dabi dabi mebisa. Ɛyɛ sɛ fɛn baabi difference so sɛ kɔtɔkɔ o. Because yɛ yɛ wɔ bɛyɛ three. Hwan ne hwan ne hwan? Yɛwɔ Ibrahim Tanko. Wade champion. Ɔyɛ adwuma Kimpesa. Oh. Ɔkɔ former players. Former player. Ah, asɛm na okay. Wade Champions League Dortmund. Ana hwan bi Ah, who bisa? Blessed Management Committee eh, member. Ɔno kɔ de final no wabɔ bɛyɛ tu sɛsɛ ansa na ɔgye. Ɛna Sule Muntari na ɔbɔ Kimpesa kakra. Ɛ ɛ Aha yɛ mframa mentumi mfa biribi nto dwa nti Sule Muntari ɔyɛ liberty kifɛsɛ kakra. Mate. Bayɛ kɔtɔkɔ wɔn nni baako koraa ɛnna ma wɔn nya bus na na wɔn celebrate bus na ɛyɛ mmea no because Ali don't celebrate bus timba they are celebrating trophies wɔn tɔ player £2 million $2 million na bayɛ kɔtɔkɔ wɔn ni kifɛsɛ te kurom a na. Kefɛ sɛ ka bi a na ɛyɛ ɔyɛ na wo kɛkɛ bi na ɔkɛsɛ yɛbɛkɔ relegation ɛno nko na wɔn ka o mo bɛkɔ relegation whether yɛbɛkɔ relegation. Nti wo kasa yi Nyankopɔn yɛ adom a Monday wobɛtumi akasa saa. Monday mɛba Monday mɛba oh. Wobɛtumi akasa saa. Boss ɔn sɛ me before sɛ mɛba abɔnten aba bɛka biribi no ɛyɛ tam bi a na mekasa kasa saa o mi kasa mi nim sɛ kɔtɔkɔ fɛnyinfoɔ na ɔmo ɔmo aso bɛyɛ yii deɛ ɛyɛ a. Ɛyɛ a ɔpere ne ho kakra ɛyɛ Twum. Ɔbɛfrɛ me sisi a. Me pɔn a ɔmo ɔbɛfrɛ me sisi a. Twum ne Victor. Eric Fosu se Sani I like your vim and you go and you gonna win on Sunday. Ah ebe wi. Ɔnyɛ house fo ni bi wɔn support. Ah oh dabi ɔyɛ King Faisal ni ɔnyɛ house ni. Oh okay. Ɛnɛ deɛ eh Zikov mo Lewandowski mo nyinaa mo mbɛ support King Faisal this weekend. So who call for reinforcement? Ansa wo ne kotoko bɛbɔ a frɛ Hearts foɔ wo ne Hearts bɛbɔ a na wafrɛ kotoko foɔ saa na ɔsɛ ɔyɛ no. Nti mo de mo adwene nenam. Na wɔnfrɛ mo koraa mbɛba o. Wɔtɔ mu. Nti saa de Hearts foɔ no abɛba. Ɔmo bɛba. Okay. Hearts foɔ no abɛba Aduana foɔ nso kakra bɛba. Sɛ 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 ɔmo mmienu na asɛ ayɛ hwɛ. Mate Sani. Meda ase nti. So ase Kwasi Adam bɛhyɛ kɔtɔkɔ. Inshallah yɛahyɛ ɔmo awie koraa. Mate. Nti yɛhyɛ ɔmo a ɔmo nya abotrɛ na na ɔmo ɔmo take things simple. Ɔbɛsɛ ɛsɛ ne adwene no ma awia yi. Oh yɛasɛ ɛɛ.